Okay, FM. Okay. 101.7. Na sani ade achie bi adwumade ye chance a ye hye ho nkran no ma memfa story bi ma ne mfa hye ho nkran papa bi na wo ye kuani na papa ne ye kua ma ne kua ne ye kese ankasa na nasase a wonya edi dwuma na esefata na wo baba akopɛ eti na ebra so se papa ne wanyini wanya mfie aduokono nkron nti aka mfie kakra bi afempo na wanya wo ha ɛna wo frɛ ne baba ma na ɔde ne tena se kwaku ebra so me heba bia meduru ya mintimi nya adwuma ne biem eti madwuma metimi ye kua adwuma me ma so ene industries ahodo na mabie no pese me gye mu ma wo na wo so adwuma ne mu na wo toto ne nkakra na di yedie ebra wo ne wabusua da che unyo ba bi ware na mo wo a mo ba betena asase so na motimi ede abobra na wode ne ba ne tena ese na wo se papa mintimi nye ena papa ne se wontimi nya de wo se mintimi nye na wo se mene wa ye adwuma mene wa na ekɔ na eba ena me di asase ya ma wo se toaso heba bia medu wo ne me baba akopɛ adenti na wo se wontimi nye wo se papa mintimi nye me hu se metimi aye efi se obi a mehye ne bia wo ka kire me se mintimi nye hwe ena papa ne se de me ka kire wo no ena wo bagi atum anase nipa bia wo nam bankyere asam na abagi atum ne wo papa me wo no maka fa ho no eno na wo de be ye adwuma anase wo nafofuo bia wo hia wo mu osuku mu area boys ni area girls bia wo mu ne anisuade hunu no wo mu de na abagi atum eti akoda ne ti wo din no se papa wo kan samu na metietie me namfofuo metietie nipa bia me ne wo mu nanteye wo mu ne ka kire me se mintimi nye na megitu mu orofo sa message na me de ma wo o papa wo ye chedi ampo nyankopon no ne waka fa ho ne na obagi atum anase de nipa bi aka na obagi atum de onyankopon aka fa ho se wo beye tire na wonya to no na obagi atum ana de onyankopon aka fa ho se wo sombo ma no na wo ye ne ba a wo do wo no na obagi atum ana adamfo bi a wo kohia no wo akire ho area boy ni area girl bi a wonim ba bi a wo ko obi a wo mo nipa da ono ne de na obagi atum anase the creator of the universe, the one who created you in his image. Onyame na wo bo se ne suban ne seso no na sam na obagi atum ana wo bedie na obagi atum orofo ena no pay me pese wo hu se ye wo voices bebre wo ho ayete ye wo the voice of men ena ye wo ye inner voice and ye wo the voice of God. Eto be bia nipa bia wo hiehyia wo the voice of men no wo motimi keka nsem e bi mpa wo maame ana papa wo no na wotimi di watam wotimi kasa wo ye kwakwahwe akwa wo ensi wo yie wabra bo beto ape wotimi keka sansam na na afei awurawura wotirim wadamfo bia wokohia no school mo so wo de wabon wo de wo nya ade maths ne science a wo nya ade nti wontimi nuru baabi a wokosua adwuma e bia wo master bia na wo ne sua adwuma no na wo master ne timi bo tiri so sa na afei wo ho derewo eti san niema na wurawura wotirim na ye fa ne the voice of men eni pa etwa ho ahia de omo kan ye ene ye wo inner voice bi etore bi a sa the voice of men na wote ye no na mo onya inner voice bi a wankasa wo ka kira ho se me de mentimi nye ye da sa de we de nipa bi na betimi aye ye wo nipa bi omo ba asase so omo baba bedi ye sa nkrofo na menka ho eno eye wo inner voice ene ye wo the voice of God. The voice of God ne ye de onyankopon eka onyankopon se wo ye ne ba wo bo se ne suban ne seso na wo sombo ma no wo bo ma wo no ankasa ne ho eti wo a wuti wo ya wutie me wo ye nyankopon dia a wo nyankopon se wo sina na mu wasase so wo bibi a wo ba beye wasase so a ehia wo enu nti ne wo boye eti wo nya nipa hunu wo ama asase so wo ama asase so se wo be ne nam ha kwa ne wo wu kwa bibi wo ho a wo nyankopon pese wo ye nti a ehia wo no wo boye onyame bibi a wo boye bia botaye bata ho. Everything that God created, there is a purpose on that thing. Enti ade bia nyankopon boye bia botaye da ho enti wo so botaye bi da wo so wo de ne se wo ne nyame ebe build intimate spiritual relationship na ne nyame akasa sa papa wo na wo bo me ede me ba asase so e wo mse wo fa me maame so e wo mse wo fa me papa so e wo mse wo fa me maame nua bi so e na de me ba wiase de nenso eye wo e na wo bo me edi enti na wo de me baaye na wo tire nyankopon na ase na wo sua na sema Bible say renew your mind with the word of God. Onyankopon sam na besesa wadwene na nsem bia watete ensem bia mo abu ho abofia ensem bia ka che wo se wo ye nipahunu no wato ne nyina ato atwene. Bible say whose report will you believe? Why sam na wo begie die wo begie the voice of men
ana wobɛgye the inner voice ana wobɛgye the voice of God ana atomu ɛnɛ wo nua ba akɔsi agoaboa gye me ka kyerɛw sɛ deɛ wonyame aka afa ho ɛyɛ the voice of God no ɛno na ditum na enya akokoduro onyankopɔn ka kyerɛ Joshua ɛwɔ Joshua chapter 1 verse 8 wɔse be courageous and be strong. I will be with you. Nya kokoduro na meme ka wo ho. Odofo onyame ka wo ho. De wotu mu no susin de owo wiase. Ema wo bie mu wanimutia. Ema wo bie mu abofia. Ema wo bi mfanam no enka wo nhye. De wonyame aka no. Eno ena gitum. Listen to the voice of God. Eno na fa ba obra. Evi se onyankopon no de waka no eno na bebem. Onipa bi entimi nsesa no. We the omnipotent, the omniscient God, the one who created you in his image and he has a purpose for your life. And let the voice of God be louder than any other voice be a wobeti weni asamoa medisha unkran ewo adiachie bia edwumedie so ene edey. Okay FM 101.7